Genesis ti 39. Na wɔde Yosef kɔɔ Misraim, na Farao piani Potifar a ɔyɛ ankɔbeafoɔ so panin na ɔyɛ Misraimni tɔɔ no Ismaelfoɔ a wɔde no kɔɔ hɔ no nsam. Na Awurade dii Yosef akyi, na ɔyɛ ɔbarima a ne ho wɔ siadeɛ, na ɔtenaa ne wura Misrini no fie. Na ne wura hunuu sɛ Awurade di n'akyi na Awurade ma deɛ ɔyɔ nyinaa yɛ yie n'abasa soɔ no, Yosef nyaa n'anim adom, na ɔsom no, na ɔde no sii ne fie so, na ɔde deɛ ɔwɔ nyinaa hyɛɛ ne nsa. Na ɛfiri berɛ a ɔde no sii ne fie ne deɛ ɔwɔ nyinaa soɔ no, Yosef nti, Awurade hyiraa Misrini no fie. Na Awurade nhyira baa deɛ ɔwɔ nyinaa so, efie ne afuom. Na ɔde deɛ ɔwɔ nyinaa hyɛɛ Yosef nsa. Na ɔwɔ hɔ nti, ɔnhwɛ biribiara gye aduane a ɔno ara die. Nso na Yosef ho ne n'anim yɛ fɛ. Na ɛbaa sɛ nsɛm yi akyiri no, ne wura yere tuu n'ani sii Yosef so, na ɔkaa sɛ, Wo ne me mmɛda. Nanso wampene, na ɔka kyerɛɛ ne wura yere no sɛ, Hwɛ, sɛ me wura anya me nti, ɔnhwɛ deɛ ɛwɔ ne fie, na ɔde deɛ ɔwɔ nyinaa ahyɛ me nsa. Obiara nyɛ kɛseɛ nsene me efie ha, na ɔnkame me biribiara gye wo. Ɛnam sɛ ne yere ne woɔ ntira. Na adɛn na menyɛ amumuyɔ kɛseɛ yi, na menyɛ bɔne mentia Onyankopɔn? Na ɔka kyerɛ Yosef saa daa daa, nanso Yosef antie sɛ ɔne no bɛda na wakɔ ne ho. Na saa bere no mu, da bi ɔkɔɔ ɛdan no mu sɛ ɔrekɔyɛ n'adwuma, na efie hɔfoɔ no mu biara nni hɔ no, ɔsɔɔ n'ataadeɛ mu kaa sɛ, Wo ne me mmɛda. Na ogyaa n'ataadeɛ no wɔ ne nsam dwane firii adi. Na ohunuu sɛ wagya n'ataadeɛ wɔ ne nsam adwane afiri adie no, ɔfrɛfrɛɛ ne fiefoɔ ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Monhwɛ, wɔakɔfa Hebrini yi aba rebedi yɛn ho fɛw. Waba me nkyɛn sɛ ɔne me rebɛda, na mede nne kɛseɛ meteɛɛ mu. Na ɔtee sɛ memaa me nne soɔ meteɛɛ mu no, ogyaa n'ataadeɛ wɔ me nsam, na odwane firii adi. Na ɔde n'ataadeɛ no guu ne nkyɛn kosii sɛ ne wura baa fie. Na ɔkaa saa nsɛm yi ara kyerɛɛ no sɛ, Akoa Hebrini a ɔkɔfaa no brɛɛ yɛn no aba me nkyɛn sɛ ɔrebedi me ho fɛw. Na memaa me nne soɔ meteɛɛ mu no, ogyaa n'ataadeɛ wɔ me nsam, na odwane firii adie. Na ne wura tee ne yere nsɛm a ɔka kyerɛɛ no sɛ, Saa adeɛ yi na w'akoa no ayɛ me no. Ne bo fui, na Yosef wura no faa no de no kɔtoo afiase, deɛ ɔhene nneduafoɔ guo, na ɔdaa afiase hɔ. Na Awurade dii Yosef akyi, na ɔdom no, na ɔmaa n'anim baa nyam wɔ afiase hwɛni no anim. Na afiase hwɛni no de nneduafoɔ a wɔwɔ afiase hɔ nyinaa hyɛɛ Yosef nsa. Na biribiara a na wɔyɔ no wɔ hɔ no, ɔno na na ɔyɔ. Afiase hwɛni no anhwɛ biribiara a ɛwɔ Yosef nsam, ɛfiri sɛ Awurade dii n'akyi, na deɛ ɔyɔeɛ nyinaa, Awurade maa no yɛɛ yie.